uko promote etu isi nyame yope na uyo nyame prekupe andi nyakupone usina dinyina meja anaya umi nyakupone usina dinyina meja itiga yeyina wakwa enasi kaunti baby oh shiranka udiwa ana mikutu mikafuwa hallelujah hallelujah Opare Radio 97.1. Opare Radio 97.1. Every sample ni muse uyo nyami krona ucheno kura every se unyo nyamia kawa inde nugenge bowa Kuma eni yetieni yekramuche. What kind of book of Psalm 91 verses 11 for he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Which they say we embrace capriccio for you to for any ambre it will hear Yamia Kwa Yamidi for Sambre Yamingosra a one so King's Prayer Ministry a what Abiriw Akuapem Osofo Penny Prophet Adjei and then Osofo Etano and a metonsa Edia Frost says somebody Bomadiana and your Kosom Wednesday and answer Uku Debiano 10 a.m. Wokosi 2 p.m. Yeah and Pibosom Sronko as somebody bubu eye capriccio for you for nyuma on wahye kwasiada somsronko e hyase 7 a.m. ekosi 10 a.m. nakai so ubetimi afre King's Prayer Ministry we Abiriw our counseling line so apripiara office a wo ahihia bi mo e 0244742803 and 0244845805 0244845805 and 0244742803 kayo sa asoni e King's Prayer Ministry a Prophet Adjei Edano and then Osofo Etonsa Edifo say we yambre die asesa woma empaibo eye wakode shia Prophet Adjei aka the humble lion and then Osofo nyame akwai enam empaibo so ebeboa ametumi age wo afim King's Prayer Ministry expect to experience series of victory kayo sa woka King's Prayer Ministry I say expect nothing but experience series of victories enkodimudi abotre no ayawo de dadada Your way, what flower no, Amaya, your way, what flower no, Amaya, your way, what flower no, Amaya, your way, hallelujah, your way. I was your woman, Jomina Kwaba, the bed, your crew and so much people back also. Opare Radio Sunni, a Janet Chiato. Your way, what flower no. And now, Brother, watch now, cool. A best success as a Samu Gazija. Our King's Prayer Fellowship. And your Fediagro, and your good deal. Yami man and Sasso. Yamadi Nakwaya Juma. And then you must have sent Transibio. Munina Kwaba. It is any branch. Mamusha Webro China. And I must say, King's Prayer Fellowship near. I mean, I'm more Ochra, Ukuada. And no pon non crop pepe. Abiriw Akuapem. Sharp calf ni moi. Honorable Dambo training papa fie na chi hon mo. And a King's Prayer Fellowship e wo. How amani ebra. De nyina betumi akonkan. John Silver so can say be of the champions don't rest. And the Adjei, and you must have James Atrase. Osofo Ima Atrase. Agudi Atrase. And humble lion also so at me Atrase. As a kid before any sabre dia yes ebre yeko
Osofo James bompae na fi ehye dwumadi na ase odaroma yo chairman be da ase mama yemo mpae otumfo nyankopon yera wase odi na anuonyam nka amen odi na yeye nka yera wase se brado wa boy ho pan na wagye mfro bonefo ne nsem amen bompa we yesu dinamo eja dwumadi hya wonsa abade bedi hene na se bia wie nkonimdimo a yekase wo brado na waye yera wase yesu kristo ne wusori etominiti amen amen ane bebu amatofo atumuntem na yetia dansidie efi moa nchen asori mani nyakopon ya mamu no ane betie ho adansidie na yetimi agina so na obi susu ahwe bi na ha obi eda ne so mani bi atu ho anamo aba da bia meka enye agya nyina na timihia de agya bi ho no ma hia na gina faako agya bi ho so hia na de nhira na de adom ede eba sabre agudie anso atras agudie odaroma mayekwe fanyum humba kona yenko ai hallelujah amen the radia same pempenso odi abidu amen amen ye wudina ye asafu Yehowa onyamitumfu ye wudina ye oh Jesus ye wudina yo Wuni asafu Yehowa onyamitumfu ye wudina ye wudina yo oh Jesus Wuni asafu Yehowa kabaraba onyamitumfu ye wudina ye Mami muadini nara Enshaweni monyam Mami muadini nara Enshaweni onyamo Enyonyam Inka ogwa mawo kumno Nyansabwa kwenya meneo Una chiradia ya no ne oh Jesus ma kabare na wurinya ye muda efise wonsem na ya wo nyansabu akwanya mene o una chiradia no ye no ne orinya ye mudo efise nsem na ya wo yantuma no radi Wonsam na ya wadaye re radi oh Jesus kaba Wonsam na ya wadaye wonsam ani yawo radi yes Wonsam na ya wadaye re radi Wonsam na ya wadaye aye agudie na otin Odifo aye ma odwo Odifo Akuapem pacho mejo so na what to say nyame adon ne mompaebo adwuma mu ne fie ne ministry obibia nyame adon bibia koso ede nyame ase Osofo Ima wadaruma mumfa mic ne mo so Osofo Ima na what to say nyame adom edan mu se wo ne apostle adumenya wo boka no front papa na say ye and Osofo Ima be apostle amen ede nyame ase ede nyame ase anwumrei ede nyame ase mbese sima enum na fe yamo Odifo so akasa nti Osofo James na Osofo Ima wan na ede nyame asem no ema sima enum na etimi ekoy enum sa Osofo James mayen kwai odaroma yo chairman yede nyame ase ewo mpempen so nyame din yen ababedu wahwe yen so waboye nyina ho ban mama yante bone bi ni din na anuonyam nka anwumere ye che nyame asem obi biara wotie ye no onya gidi se enne djubedi nko na wie no na nyankopon no nyam ayekese amen nyame de o hya djuma pa se o de kwa wie pa nyame a wa hya djuma pa se wo ya bara bom no o de beko awie papa and so obi tie yen na so ha obi da no so amane bi da no so a wonya gidi se sa wo kyena wo hoi de e da so ho Odifo mi ka kan sem bi wo se metamfo ema wone nje me ho se be hwe ase amesore metisuma Yehowa eneme eti anwumere so obi ahwe ase ya so obi da fam se tim na na de da so nyina sa ye hye ne nkura ka kire ne se ene da so ho ana nyame asam ema keke
onyame soma na asama ɛwɔ ne asam ne ba bɛyɛ ansa na asam na asa akɔ awurade nkyɛn enti abere nyame asɛm bɛyi so obi tie yɛn na ɔwɔ haw bi ɔwɔ amanie bi ɔwɔ dadwere bi a onya gyedi sɛ onyame nam na asam so ɛde ne nsa abɛka no Amen. na onyame nyɛ biribi nkɔte n'asɛm onyame ɔnyɛ nsɛnkyɛne nkɔte n'asɛm wɔnam asɛm no so ɛna ɛyɛ ade nyinaa enti sɛ obi tie yɛn a wonya gyedi sɛ ansa na nnɛ yɛbɛfiri abaten no na onyame asa na abrabɔ Amen. papa yɛbɛkenkan kakra Yanko. yeah yɛbɛkenkan Numbers chapter 27 Numbers 27. yes verse 1 to 6 Yeah. Numbers. yeah Atifi asɛm. Yeah. Selofihad imama kyɛfa ho asɛm. yo Ti baako. Na Manase ba Maki ba Gilead ba Hefa ba Zelofihad imama a wɔwɔ Yosef ba Manase musuamu no twipni na ne mama no din ne Mala Noa Hogla Milka ne Tisa mienu na wobegyina Mose ne Osofo Eliasa na ne mapoma no ne asafo mu no nyina anim yo Ɛhyia ntomadan no ano ka sɛ miensa yɛgya wu ɛsrɛ so yo nanso ɔno deɛ na ɔmfra asafo a wɔhyia tia Awurade Kora asafo no mu yo na ɔno ara ne bɔne nti na owuiɛ nanso na oni mmarima ɛnan adɛn nti na yɛn agya din mpepa mfiri n'abusua mu ɛnam sɛ oni babarima yi ma yɛn agyapade yɛ yɛgya ne nua no mu enum na Mose de wɔn asɛm no ba Awurade anim na Moses ɛde wɔn asɛm no ɛkɔ awurade anim anwumere sɛ wowɔ haw bi a wowɔ amanneɛ bi a nyame anim ɛna wɔ sɛ yɛde kɔ enti na ɔkyena yɛyɛ mpaabɔ kɛse ɛwɔ King's Prayer Ministry enti sɛ obi wɔ haw bi obi wɔ asɛm bi a ɛkyerɛ ne so obi wɔ amanneɛ bi a ahyɛ ne so akyɛ a ɛwɔ sɛ nipa no sɔre na wɔde n'asɛm kɔ nyame anim na nyame anim nso no ɛnyɛ baabi akɛkɛ ɛyɛ King's Prayer Ministry ɛna wɔ sɛ wosɔre na woba na sɛ woba na wobɛka w'asɛm kyerɛ nyame a onyame ɛbɛtie wo because ɔyɛ ɔnokwafo Amen. ɔnokwafo ne ɛwafrɛ yɛ na ɔno nso na ɔbɛyɛ wokenka Bible a wɔ sɛ moma nipa nyinaa nyɛ atorofo na mmea Awurade nyɛ ɔnokwafo nnipa bɛtumi adaadaa wo nnipa bɛtumi adisapɔnte wo but onyame deɛ sɛ wode w'asɛm kɔdaa no a ɛkwan bia so no ɛmua bɛba saa asɛm a agudi akenkan yi no na ɛwɔ Israel bakɔ asɛm no yɛhyɛ mmara to hɔ na mmara a yɛhyɛ no nyinaa ne sɛ obi ware na ɔwo na sɛ wanwo ɔbabarima a na sɛ wɔwu a agyapade no a n'agya ayɛ no ne sɛ agyapade no ɔnka ho bi sɛ wɔwɔ mama nko a ne agye sɛ ɛmama no ɔmo nka ho bi Okay. enti papa wo yɛ yɛkenka ne ho asɛm yi no ɔwɔ ma nko a so yɛahyɛ mmara sɛ wanwo ɔbabarima a ne agye sɛ agyapade no a papa no yɛɛ no ne mama no ɔnka ho bi but ɛma no te asɛm no ɔmo anyɛ ntom yes ɔmo anyɛ ntom o papa Odifo ɔmo anyɛ ntom ɔmo sɔre waka etu anamɔ anwumere yi sɛ yɛahyɛ mmara bi ɛwɔ w'abusuam wo maame abusuam wo papa abusuam Jesus ɛnsɛ sɛ saa mmara no wogye tom a ɛbɛnya nsusuaso wogye tom a ɛbɛyɛ adwuma na ma wobɛtumi ayɛ biribi afa mmara no ho wobɛtumi ayɛ biribi afa mmara no ho anwummerɛ yɛbɔ mpae sɛ obi tie yɛn na n'abusua mu ɔhaw bi da abusua no mu anaasɛ yɛahyɛ mmara bu abusua no mu sɛ abusua bɔ deɛ biribi pa bi antumi mfiri hɔ ma a sɛ nnipa de sɔre na wɔde n'asɛm kɔ nyame anim a onyame ɛbɛsesa mmara no na nhyira ne animuonyam ɛbɛpie Amen. nea yɛka nyinaa ne sɛ manyɛ ntom don't accept it wogye tom a saa mmara no a ɛdi abusua no nya no mmara no a ɛwɔ abusua no mu a yɛsɛ obia ntumi nware obi ntumi nto kwan obi ntumi nya sika no manyɛ saa mmara no ntom sɛ wogye tom pɛ ɛbɛnya nsesuaso mbaba wɔ yi a yɛkenka ɔmo ho asɛm yi no mmara no wɔ hɔ deɛ o Odifo mmara no wɔ hɔ nanso ɔmo anyɛ ntom sɛ wogye tom pɛ ɛbɛyɛ adwuma sɛ woanyɛ ntom na asɔre waka na ɔkyerɛ wo tu anamɔ ba King's Prayer Ministry a
No be share the papa of the house na Osofo a. Sa emra na edebusua ni mu no emo betete. Amen. Na onyame anuonyam ebe kese. Onyame tumi ebe pie. Awurade sanchane ebe pie. Enti mbaba ono o manye ntom. Enti omo de o masam no eko Moses anim. Moses say ewo Moses ya hyamra. Ya hyamra wo Israel. Ba samra wo de ye nyentom. Okay. Ya hyamra wo. Okay. Emra no wo ho de dada. Last Sunday no. Emra wo Israel man. Yes. Now so bit me sorry can say for so many years. Samra we de for so for so many years so. Na emra no wo busuani mu a ekutia busuan no. And I say ekutia Israel for no. Na nyame pese obi sore. Oh yeah. Na nyame hwe o. Nyame pese obi sore. Anwumre emra na de busuani mu no. Yes. So obi be sore. Osofo na wa bompire. So obi sore busuan kura. Yes. Obi sore busuan pa. Ensakra bi beba. Ensakra beba. Entem papa wo we sore ye. Esa asam ho de. Ye nyintom ta. Se ye gitum a enye yie. Ntomo dem aso no ko nyame anim. Edi ko Moses anim. Ana Moses spagya asam na. Ana odo ko nyame anim. Tu aso kakra. Verse 6 no. Na Odifo mremu. Ena ye nsade anche wa asam no ho. Because ye bibia lance na to muntam. Ama amafo afre. Yes. Na papa wo fi ha. Obebọ mpa ya ama obi biara ene. Enti ene pese bie kwan to muntam. Yes. Verse 6 no. Na Erade ka kire Moses say. Selofi had a mama asem no tene. Asam na embaba wane dia ba no. Moses say asam no tene. Na Osofo je say wo ma ka say ma asam nya correct nya Odifo. Yes. Obi mi ka say o me yire de oni nyansa bia oboa. Oboa. Wan mu wo yire ya. Wan soro ba. Unko wanim da. Wo soro ko Nyankopon anim na mema no tete ho. Mema no tete ho. Enti embaba wade sore ye no. Okay. Eko Moses anim no. Moses so antrase. And ode asam no ko nyame anim. An nyame ka kire say Moses say asam na embaba wade ka no etene. Etene. Enti ti o masam. Na Moses de asam no ko nyame anim no. Oh yeah. Through that no nyame anum nyame ye kese. Ama mra na na edizra funya no emra no to twaye. San komo trase a. Eye koma. Edi o masa shomode mi famu a. Anka mra no be kwaso a adi wo mo. Na so sore ye. Ke baba beto mo manso. Yes. Ana busu panyi so pese ofa ade ne ntino. Oba fa ade na kon de onka hwema wo. Papa oka chronicles a. Wasi ye janema ye bone. Ba yo ma wuko. Ba ye ne so hwamu mo ye. Enti enom ne de wo ho. Abusua bia ne emu haw. Ne emu abebrese. Enti se wonya hu ade na mentrase. E wo so sore. Na ye hu bribi. Se wan sore ye hu bribi a. Ebe ku atiaw, ebe ku atiaw ma. Enti baba wo we sore ye. E di asam no ko Moses enem. Na through that no onyame sesa mara no. Ama Nyankopon no nyame keye kese. Ama baba wa no insaka o majapade ye. Amen. Yes. Enti anwumre obi sore. Obi sorry. Sorry ya. Bibesi. Obi sore papa. Sa. Ye da ya che. Anwumre o sore won paibo. Yes. Sana ti nti na ochena ya hyehyɛ mpaibo kɛse. Yes. Ye bɔ mpaye asua frɛ Awurade sɛ ahyɛdeɛ bi a ɔmo ahyehyɛ wɔ emre no ma etia ye no. Awurade empagya ne nsa. Yes. Na ansa na betumi asesa gye sɛ ya sɔre. Bible sɛ na ɛma no ɛsɔre ye. Ɔma ntrase ɛyade a ya hyehyɛ de ato ɛyɛ mmara sɛ wagya wu a na wunni obaberima ajapade no ekodi wrong side but emma ne hu se no ha balaba nia ekon enkoyie enti esese omo sori na omo sori ye no so Awurade kasa ye ema omo di nkonim enana yofei ba bi awowo awotie yen enana yofei Awurade se sorry number woni bre na ye mompaye ye nsunwu Awurade so na ye ni Awurade ntentam na emre bi o ma hyede atia ye ahyede bi o ma hyehye ewo mbre mu no Awurade be kasa ewo Yesu dim o kina no pa King's Prayer Ministry ye hia ye bompaye ye suagu Awurade so ye ni Awurade tentam ye ka kire Awurade se ahyede biala ewo emre no ma etia ye no se ye japade ye nhira ye ni monyam ne esese ye saka no a ye sentumi nka no ye sori agina ho abompaye na Awurade betie ye to nsa fro mentrase memfa on sen show dem so bompaye so bompaye che ochina ye ni Awurade tentam ye ni Awurade tentam ye suagu Awurade so ye ka kire Awurade se Awurade nkasa na onni yasam emayen Odifo
ɛwɔ fakra kan wɔ nafe yɛmmra nkɔmmɔ bi a amanfoɔ de abɛto m'anim sɛ memfa ma wo no yɛmmra so fakra kan Odifo yo anwummerɛ no me team a mede to saa nkɔmmɔdie so no ɛyɛ sɛ you are a product of change. Yes. You are wo gyina wo so. One kasa. You are a product of change. Na ansa na wo betimi de insakraya abano. Just say what sorry. Just sorry. Because Bible edi adanse sa emre yi a emaba enum ekogina Moses animu ana onmene no eka ho asem no. Na emra no aye adwuma for 479 years. Jesus. Enye wo Israel. Enye impiketu akra. Besides how many years na nipa di kura ansa na wawu. Yeah. Inti se Nyankopon se nipa be di se 100 years ansa na wawu kura mpo a. Na yes nipa mpanifo abetena se wawu sa mako sa 400. And that's 4 times. Yeah. Ansa na sa maba enum ye hu se samra wei awo ho ache ye de di bebre na so ye de ye nyintu ye nyi samra yi entum. Yes. Moses say ya jewu na se wangu babarima na se no ntia o se na japade ko di abusuan sem a ye de ye nyintum da womo sori ye o mantena se manterebe ya another point am de be ja obi enanwumre ni say discover to recover. Yes. To recover. Yeah. So utimi hu ade ehinta wa edi unya eno na obetimi adusi saade no so nkunim. Yes. Until say ubehu problem ba bia efiba na wasode no ubetimi abompa ya uhu nsenchane bia da na osofo enye ade bia so na ye mpaibo ade bi wo ho a wo say wo sorry Yesu Kristo amira bubuani no etufra nse David ba humi mobo David mo mi humi mobo no. Yeah. Bible say Yesu ka je mo ma ne kwano dai omra. Yeah. Enti so bubuani na tena ase a anka ohun nsenkyere ne eye kom kana no tuma. Enti until say obe discover say bibi wo ho a obetimi aboa pin ya de nsenkyere be bere wo no. Obetena ase saa obedi hia na obeka se Nyankopon na ye wo saa. Me ka chiro bia na nwumre say enye nyame na ye wo saa. Na mu wan kasa na wo say wo sorry. Another point I'm going to obi na nwumre ni say arise and take dominion. Arise and take dominion. Sorry efifa koye na watena ni mu. Now the Bible says Nyankopon po aka kire Moses direct according to Joshua chapter 1 they say oti bipo yi mutena adomo so. Bipo yi mutena no adoso. Se wan sorry na wo fa kotena ye da. Obeka se eyobi na eyewo enye obi a one kasa kwese unim de ayema. You don't know what is good for you. But se na nyumbre so be sorry. Oh Jesus. So the Nigeria about the King's Prayer Ministry. Nyame na oni ye esom anopa awiane anajo no. Obi di Nigeria about ye gidie hu a. Sa gidie na de nsanchane kase bebra. Yes. Osofo me kasa ye bibia na ye mpaibo. Point ba kwa bijira to biem no say obubuani na according to John chapter 9 no. Obubuani to ko hu Yesu no Yesu amompa yo. Tumi na woni mu no a Bible so de tintesuo or the fraud rotie and or the siro ni fani na ni so enti ade bi ho anya nya na ye mpaibo eh sorry na wo say o sorry now you exercise the power and authority anyame de ama Okay. Yes. anyumre wa wutie de me kan say o kire to na mo na bra na nyame tu bi guso ye adwuma wo kinsa so be yi say mini ma firi ho ana ma bompa ya che na me de me hu nyame tu mi ebia wako bebe obi age usika ebia o yade bi ada oso ache wodi ye chia hu nsanchene bia te wadwe nyina se asofo nyina ye pe ma me papa wutie me na nwumre yi asofo nyina anya pe ye wo ebinim wo ho a omobutan nyina ne se ana mo focus ne se to make money. We are not here to make money. Yes. We just want to demonstrate the power and authority Jesus Christ and the year you want to tell me. And no rather the amay say yampa nya nyame adwuma ntuba yaso ya sabio omo manya adwemu haw omo ya diabetes fibroid ene mo bompa nyina obi ene hwa ya genetika ya bompa ya ma na wa akona wo sede de nyame ayi awo so bede nyame ase a fine enough wa bede nyame ase so a ya ya bewurade nyame ne ya katuafo yem bisa ho asam so minim tumi nyame de ma nyame mba nyame de ma na safo a eyi adwuma anwuma ya nkata nche
ɔkyɛ na ɔpɛsia yɛn nyame tumi egu so yɛ adwuma no sɛ wo sɔre a abɛkasa de ama wo wɔ yesu din mu amen 0244 74 2803 Odifo ankasa number I don't know 0244 74 2803 0244 74 2803 Odifo number I don't know our studio hey train office studio no what to me afren Odifo afi enkra man for their mama yes abrantie bi sebe say na kan no ahoma no na e ba ko ate sadwe nya adwuma oba mo nchen a bompa ba ko ma no ema no yes ne ho ato no ezabeto wani mu ana Osofo ka ba se de kan de edamu tro de no a sa pepepe na tie efini kekan bi ene ho okay sa wote ya na ye ne kwanso ano no ya brantie bi a owo ekropon krodua mu okay ebusuafo me yeti asese wa yare adwinmu how for more than 8 years okay de na tia ne ho nto no na ye baba ko e friend say Monica ehun say o sa de ready e me papa na me ne som no one na sofo betimi ayya ma ne ho ato no nyame ma won sa otumi no nti o de gidi etu anama efa brantie baaye na osofo me che first dia brantie baaye how ne ho aye ni ti ayi kusia chese bi bia nko yi but now me look so tu ni na ba mpa bonus no less than 6 weeks ni and now me look at ne ho ato no a and no makropon krodua mu na ni pa nyina akura ba behwe o mu hu ni enti a ekwaya pa so abrante ne ho ato ne sa but eye nyame tumi na aye to so kwa moti ya we ye live testimony a we nya pragadam miracle we ye live testimony a nyame aye a wo se ni pa nyina ate na ni pa nyina wu se nyame a oye tete mene no ogusu eye adwuma na de yes nyame oda ne jedi ewa saman kase no awo makio no mo mere so no sa nyame no gya no egusu dare ene ne ya sasofri ni bebre na kwaya se unko school un university unye unkro PhD unkro masters a untimi ndi sofo dabi ano ye wako school na odi di software ye na mo tumi ade ye nsenchene ne de ye nko school nkosua ano de nyame de ma sa tumi no nyame de ado na safo a eye adwuma na me kase to safo kwa me ote ya na eno ano no me no kase owo mpa bana titesi a so obi ahoma na tum na mafofia so mu di adanse a oho bedwiriw nyame na ye enye nipa ho odene Odifo wo chese abrantie wo akropon ha ne ho ato no osofo pacho de me kemi se wo akropon krodua mu heya obi so asemi wo nipa sa no kofa ne mra sa obi so how ni bi dan so sa no eno na waka no obedi achinya no de naba sa abe se nyame no oda so tiase na se wada osofo je asema ya kan wani hu bia na osofo yeah very serious okay tamina ye de abrante ne ba no sa so dem kwa onwura ho okay nye sade ne girambo pa girambo pa do onyame adom ne onyame nsana ewo ne difo na asofo so nte no enne abrante ne ho ato no live enye yizo asem na ye ka no enye ntro bi ne yedi o eya sama edam turudo kropon obi ade adanse say abrante ne ho ato no na tamina oba no na me de na me hwe no na on peso be wura dem ho kura on peso be wura so dem ho na sada ne ho sada na ne ho aye ana sada na atade na ehye do kura na sada anye papa enne onyame adom last week no oba soron o shala course I just say eye hu na ye wanwa ne ho fe hey nyame aye Psalm 44 verse 6 o so onyankopon ye de aso ate ye gya no aka kire ye se wa ye adwuma bi e wo tetemre ni mu no wo mmre so wo ye adwuma bi ye mmre so onyame kuso a oye et ochina so obi wo how bi obi wo amanye bi obi wo yare bi se wa ko hospital en ya ka se bi a kire no mo gya mo yare osofo ye nim won a om ya HIV a onyankopon na papa so aso mo yare okay na sasa na ya ye ntanka wa sore okodi adas wa so se kim ye be pono na ma for treat o msa wo so bi nya HIV na oba sore Odifo abompa ma no Odifo enso ya osofo o kan Psalm 1:3 a wo se onyankopon de na kwan kire Mose ema Israel ma hune ne ye et onyame de na kwan a kire ne difo anyame ama ne nsuo se wo gide nko ade a Odifo ne se obi so ne se ne nan ahono yeso ni baba ko so na ne nan ahono ofukuma se ono so wa yare for more than 9 years echi kumasi mpa bododo nyina ase still wanya yare sa okay oba mpa bona se ye hira nso so ma no
me no kasa yi ene ne ho atono a ne nana huri nyina atwen oba mpabona se that day na ena ne twen ye a life miracle a owo mpabona se sesi am no kasa yi okay enti ne ofi kuma se na se na ho me pa chon ane ono so wo ho ho sesi a ba ebe hu no uba obe hu no camera se di akire ba bibia wo ho Osofo ima wani tua bi Osofo mani tua na Nyankopon eguso eye nsenkyerɛ okay sɛnea papa ɛka no lady no woni Akuapem ha ba bia okay because of mpaebo nti na ɔbaaye na nam no kasa yi no ho atɔna ɛkyɛ sɛ ɔwɔ hɔ a woba ɔkyena wankasa bi hu no okay na awurade ayɛ mana boroso okay amana bu nipa adwene ne ntiase so because niana nipa nyina face asɛe no papa awurade ayɛ ɔnam ne difo so ama ɔgyen fa wodi ayɛ ne madea enti ɔkyena baabi a wo biara ɔhaw bi ada wo so amane bi ada wo so yɛ to nsa frɔ ebia wachinchin empaebɔ wachichi hospital wanya hu muaye a ɔkyena yɛ to nsa frɔ bra na obehu Nyankopɔn anim onyam Odifo mami mi sa baako so ese mami bi ko wo ye na ese sa sramo se den ayɛ no ana ka je to nkoto se o se nkoto den although because on to nkoto no de eye Akuapem kro de mu heya okay o mu fie wo Akuapem post office in Chempe ho no mu fie wo na so nkoto den nkoto keke na mi shira so no wan fa mre me bo mpa egusu wo phone so okay and am so fancy quality ho that the next day no ayi asam na ide nyina beko ampani apo ye no asam ne to ko one time e do no susu ho no mo a ho sisi ya Odifo ne be se na odwo se ne no fa nipa ni bi bra kakra no me dia dance na obi asonte ebi se ye ko ni de wa ye adwuma pa oni ne ye hu wo hu se abranche na dwen mu e ka no yeah o kan Bible and o to be kan Bible o kan twi Bible da bi o so talk was abranche no na sebe na dwum kanu no na next week papa ye den beba what kind tree Bible the Acts chapter 3 dey be say akwana what kwana no say onimasa na what kwana no sa onimu akenkan na kobonsam pese ofa kwan bi so sai no aso Nyankopɔn enam ne difo so e de ogye e de amano eti Osofo James my akwanche ne direction no to honum no Osofo ochane be koso no fatu dwamaye ochana ampaya ebedwa our King's Prayer Ministry. Also, for them, say ensenche no way no. Untumi nkyerem. Dabi. So wo kyerɛ ensenche no mu a ɛnyɛ ensenche. Na adente na ka obi yar HIV. Na Onyankopɔn nam ne difo so hyerɛ so ama no. Na ne ho atɔ no. We wo ka so wo kyerɛ mu a ɛnto asom. Na so ade na si. Sa na ensenche ne te. Ɛnto ɔkyerɛ ampaya ebedwa o King's Prayer Ministry. Okay. O de ofa ka so bezu Abiriw Kevin mu. Kevin mu o de wo so hono ma wo so hwe King's Prayer Ministry. Abofra po de wo beba. Okay. Na I just say oduru hono na nkasa no. Ana mu gidi na wo de ba nti oduru grants hono na nyame start ya won sankyere ne. Because you are high prayers for ho bompa. Okay. Ye free up so your ko eto o kire ampaya ebedwa King's Prayer Ministry. Ebe yo toto Onyankopon no nya be kese because onyame di for ho ana asofo so wo ho. Onyame tumi be ya adwuma. Osofo yima dan me ba me ba kono am ka se me chene kwadu no. Oso no ayare diabetes. Yeah. And diabetes. More than 20 years. Okay. Na oba ya papa hire nsuo so ma no ne ho atɔ no. Okay. Na ɔkyena the whole Akuapem. Mpaebo nyina ekoso King's Prayer Ministry. Okay. The whole Akuapem mpaebo enkoso gise King's Prayer Ministry. Be bia wo bia ye bompae awieye mrei ye ni awurade etentam se awurade nhyira ye papa e mayo na som na ye ka enye yizo senior papa kan more than 400 years. Okay. 4 generation ade na koso awa busuanim. Okay. Odi ade bi enye yie wodo sa so bibia mo enye yie aye enomi bia ewa busuam nanso e man e di ani bre esole ye e man akokuduro so papa eni ani bre ne aniodin am ka je Moses yen papa onka Kora 7 semfo no ko yeah o se onka hu bi entrance mo bi mfa ne bonni bi me kanta wo de no emfa me ba kire wo na wo ko chew yeah e bi ade bi koso abusuanim aye chronic. Okay. Ade ma ya enye yie ɔkyena ye bompae Tiana mo na bra empago kese pa ɔkyena ye bompae Odifo Odifo se obe bompae ma enkrofo na wa hyerɛ nsoso amom na de wo si yemu line ntum ntam eti wada roma Odifo personal line ni
but ansana no I hope so Odifo bomb pa ma 0551 0551 667755 0551 667755 Fresesia Odifo bomb pa ma sesia ofra obebom pa ma sesia 0551 667755 0551 667755 na Odifo empire amount Kids Prayer Fellowship ewo Abiriw Akuapem obi awa homa so yanko ne nchen. Hello Adjei ni Odifo Kofi Samini na mpacha mapomboko Mr. Pia Akraka say why yo me say na me di for the yadana say oyo di for me fi Akuapem amaye if say me nyimo ye no eye nwa nti Ewurade enhia no na omo na baso na ultimate class mayen so na da bia no obeye adwuma papa mayen ko ye nya no sudi fo Akuapem eden Odifo ayama eden Odifo ayama adasi dibe na wo oh me the problem bi koma Odifo na niam mi hu say oh waje ni na okay enti ochira ma ni ehia why hello Adjei ni me pa cha ofosi ni Akroponga Akuapem no kasa you video Odifo papa na Osofo Papa James, Papa Ima, me the one na say one Bible. Abiriw Akuapem na mebusia. Then nyame afa Odifo so ayama o. Papa cho why ye niama bebre. Me kese meka ne warenko na me so ma dabi. Yo, ti nyame hira won bebre. Ye beda wase. O che be hie o why? Hello, good evening. Adjei ni. Papa cho this ateni. Odifo minimum pa minimum na. Papa cho kan nyame na Odifo so ayama why? Why nyama bebre ama me kai why ama me pa minimum no to bia akọ ne ntem nim se ne bibi won bibia wo betu menim na onam Odifo so nyame be ama won. Me da se. Hello. Inani o. Why ni? Hello. Okay. 0551667755. Hello. Why ni o? Why ni? What's running I know you be pressing crown. No ye Accra, my enquire. Why? Oh, yeah, different nene Osofo ya down I say papa. Senya wanga mi de bia mi twakwan. Esin kran ha, I ba sorry. Me wan I know different me se me dia dance ya me hu ni ameka po. Mrs. Abude ni won. Na me so won so papa. Me da se and yes won kran. Obi bia oni mo ho no otono hwehwe ho aji kwan. Na Ewurade be ma nsa so. Edase. Mrs. Kwame Abude. 0551 67755. Obetumi afre na no Odifo ayama o wo so aka e de ahye nyame din anu nya obi aba homa no so enti yenko ne nche. Hello Adjei ni Odifo Patricia Sanse yo den nyame na Odifo so ayama o last year me jare na me sia Odifo ne na Osofo akami the king to the end I hope for that. There is one for Ocha ye show why? Ye be kopa. Mo ocha wa ma auntie ni aso. Wa ma. Obeto dri o Hello. Adjei ni. Patricia Mr. Linda. Linda ka za free fa. Me ka so shi mam. Mo ne nyame nam Odifo na Osofo so ayama on ma yenko. Odifo ayama bibra mama. Samekasa meka ene ye hia homan so onam na dom so de je madam for wanyem for 2 good years na okwosito bia almost 5 boys doctor trust kana ye bibia almost akola bia kra ni yem na so ye ba papa wo isu keke no hira so de mayen o hira so mayen na I said, you're saying I asked you, and I rushing me to hospital.
awaka no ma wa fa no afa ne ba owo ya wa wo be ma eti Odifo die mi hu ne Osofo bia da na mi sha me pa on na Osofo na Pastor Ima Pastor Adjei na mi sha won oye won kese emame Odifo sasa mwe okay me kai pa okay one doctor na kwa nhye ho ana Odifo we ni de aduma nyame de ma o okay o de twa bi wa mo na so no so nkasa nwi na ye hwe hello why ni o Marco fa ma kwadura oja kwadura be ma wate atu je nkamu enka so ma yen kwen Odifo edred Pastor Ima Fireman ami sira munyina mezi maka mwiye Odifo edred why bibi ama sira mama na menya wodin anyoni akameda this kamili de na mbepa na adu mara pa ye ba den kanu hu oya ne kese bia oyo Odifo ampa amen ochina okwadu no beba ochina kwadu no ebeba Odifo okay obi aba na hello good evening good evening when you Wacha fam Kwame da kuma kasa free edukuru Kwame den no Odifo nyame nam so na Osofo aya ma o Odifo da aya ma me no my sister baako no wabubu from outside ama da de ehye ne nam na ye de ne ba Ghana na Odifo man 3 days o share so so man no me we biti ne na so 3 days no mo ko hospital ko check na da de na ehye ne nam na ayira to bo ase ofa jina odi dade na ayira yo what is that organ ha na wa buru chire still organ ha so okay ese odi ne ba studio na we dia dance nya yete wati good dance Odifo esa dance akase mienu na aba ba ko ye ne dade hye ni pane na mu ene ba ko nso obi a wanyem 2 years ya no one now hey you are there no Osofo Kwame me da ase me de minim se unnim adoma nyame de adom yen na minim adoma nyame de adom wo unnim adoma nyame de adom ni masofo yi ntine me bi wo ha minim se o pese ubisa na tiefo nte keke ko wa no o de wani ahu bebre ana wi ase no ahene pankasa ahene pankasa na de nyame ye no enwanwa se obi anyin sen for 2 years na ehire nso ma na ne de Osofo Kwame nya we ni ba kwanya we ni mienu okay adukrom minim krofo 2 a lady bia ne ma meton dokro onyin sen for 18 months ana me ya kwankyere ma no po de handkerchief kekere meka so mfamra me hira so me so panto no yefuro so for 3 days oye handkerchief kwankyere de to the first day second day ade atin na wawo yes a live testimony a oba metimi du akọ no mo okay ba woni ma hana ko ese ade no just obu o wa opesanka oben we so payare saka so kofa 10,000 bibra ansa na wabu adom no ba Yesu ba wan charge obi ansa na obom paye ma no eno saa dwumade ne chi na yedi Odifo so du amu na obe ansa dade ne de no mama nyansa ne de obi wo ha no mo na yenko hello eden na nyame nam Odifo ne na Osofo so ayede ama Onyankopon tumi mu ya nyame nam Odifo edu so ayama me lede me ba busa de do so bebre because meka adebechi ama adiasa yefe bikidi of ye tuku nyame ayi bebre ama me enam prophet edu so me yale otubol bai gusu mame adum ni ntinte ba benu so na nyame adum na me ho atobe intimate on and also for asepa ne nyama to ko so boye nyame shiro mo pa okay so mama do manye kese and you try ye show why Battery King's Prayer Ministry Abiriw Akuapem why Battery I am mfafrofo ni mo chimra ma hu se members mo ya ni pabone ne se mo kwa mu dware ma faka ma betrase ma jinchira na mo de ko
na Odifo ba ku ye oba abromu yi yekosi akwa bi eto ne to na koto ne nipa no asore ntie ya mfa nkrofo eni machi Odifo wo be ansa eye ne yede dade hye ne nan mu no sesa me no kase okoma de to the world obrichenya ho na we say King's Prime Minister Abiriw Akuapem we oba konto ose okoma the great oba no ose authentic the great man and Kwesi Olas ose fireman. God bless you. Osofo James fans no onokwa bio I say good evening prophet of our time. I salute you. Onokwa bio say amen and amen. Victoria Akuya AC I say God bless you my fathers. As Osofo mo nyina mo baya mo energy drink emra Osofo no Odifo di mia no hyenkom Kwesi plus now say the words are very deep. Prophet, God bless you. It's a King's Prayer Fellowship. Abiriw Show life. I was Joseph Adjei. I will say, in fact, this prophet is a true man of God, gifted with the gift of healing. Thanks very much. I had AIDS, and he prayed for me, and I am healed. Now, Osofo, also when you AIDS, and I'm on pie man. Odifo. Osofo Kwabe. Also when you AIDS. Pacho sanete. Sa dance ne de. Adosu. Senya yedi kan kaye no. Eye bebre. Na no wasam no ka na wa hu se na obeka na fa. And eye bebre. Asofre ye awe pa. And there's all kind of say true. Mickey, no kwanso ano. I say God bless you daddy. And Bridget Boat I say God richly bless you my fathers. Yeah, Osofo ye Odifo ye kan daddy ne de no. No problem. Obi daddy ko share ne name. Osofo. Me say Ghana Osofo me Bridget mbo pa. Yeah, daddy ko share ne pa name. Osofo media ne de nyame de adom. King's Prayer Ministry ne Osofo ne de. De e ka bia no ehun evidence nyina wo ho. O de me sa me ba ne frɛ ye no o ka no. Me de no tu nchen kura po a. Okredisi yi ma me ye frɛ ne mama test. Okay. Obubu fi abrochire na mo de ne ba ye. Okay. Na watena ho eche mu for 2 years so ntimi nante. Okay. Awurade fire so ehire nso so ma no 3 days na wasori anante. Okay. Okredisi on de o kan cha make us asan ka menka wo wa ha. But mama test ye me ma me pa. Na tie doctor for share say after 2 years no so ba hospital no mo yi ndade mfini na mu. Okay. Ana me wode wade kasa kire me say ma me ko hospital no mo yi ndade ne pe obese bubu egu ho. Intervali chance me man to oil na me shira so. Na oil na me shira so na me man dey dware for 7 days. Osofo mo bedwuru say edan do so mko hospital wasam koye x-ray no mo dey yi ndade no omko ye x-ray no na dade bia anhye ni padua mu biem. We ye live testimony a ena me medical ka me say okredisi yi ma me a e pe ne mama test a o wadu krom. Nti so bi we kropo bi wo manfe bi wo just say the whole world. Baby biara okuma radio 97.1 edu biara ena medical say okredisi yi ma me mama test oba okredisi street a obehu no a live testimony ba ha na kwaya say on say your community mu obi ani mobi nti so binya esa ya ma ho kwa mani begina bedwem emane emeka say me nya es na papa ni na sofo ya me na mo so sa me yade da bi ya kra mpese be ye ne sa because juma ya sofo ya ma radio ya nya say ya pe ya hu anya da bi ya de ma wurade nti dade na se me say okredisi yi mame a live testimony ansa na so de me ban e ka no me no kasa kra me mame bi e wo kofori dua e fa say mama Eva ono nam ho na ne nan afechire ye oko Roma na me ka so ne dade ase ne nan mu a o say 5 months time e wo so mu yin dade no mame no te yan ka no wa ba so de ho obi pese o kasa okay o de kasa oba na mame ne te yan ka no wa ba so de ho me no kasa ya bompa ya ma kire ne say Yesu Kristo de sa dade na be yira dan obedu so nkoye extra biem no na dade na yira e wo Yesu di ne mu. Okay. Yes. Okay. It is 0244 74 2803. Odifo number no 0244 74 2803 and I face 0201 943317 0201 943317 Odifo number I don't know offer na no pay wi anwume na nadwo osabetumi aka no afi wo kina
ochina wukuo anopa no nkron King's Prayer Fellowship ebe huru papa akosombofo mfa kanfa so menya mesi adukrom na mapeja de aba Abiriw udu Abiriw a wo de so ko bola no ho na pa bo no butuo na de nyina timi akoso ho afia pasare adenya kabu mampon kwanta kwamoso munyina Abiriw afi manfe late tutu amono kroma bosumase apeduase ne ade obia Abiriw Akuapem ochina ami aduma no nkron kopum se enomienu ebebo kwasie da so eno so pepepepepe na no nkron na se motumi awie kwasie da som eso ho oni asore bia akọ oni yankopon nya kai die aya akwa sore King's Prayer Fellowship atonsa Odifo wachira mo ba fa bibi mra na o pacho de obi ade ba ye pure water ba kope okay wachira mo ba eno a pure water ba kope eno na rade be fa so ayi bibia nyame wotumi okay Osofo ima ochina expectation here then ochina expectation here great okay because nyame be yen century be bia wo bia ye ton safro because any of James kai ye ho yi no prayer wor so was dem a omo bompaye e de fa ochina dwumadie no ho ye fia so ye kwa bompaye na ochina ampaye a ebe ye dwe wa oha da wo so wa amane bi da wo so wa wachia wo pe solution to your problem a wonya no ochina ton sabra ye ton safro bra Abiriw Akuapem na ye mompaye na onyankopon a otie mayoa enum no e wo Genesis chapter 27 na ye kenkan ye sanyankopon ochira obetie ne ma amen enti ba bia wo biara bomodi asa obeba ade bia ye korankro biara ade bia ni abusuan edi asie biara ochina ye bompaye ye ne Awurade tentam ye ton safro bra na ye mompaye na obehu Nyankopon animonyam. Okay. Osofo James. Chairman. Ochina no also expectation. Ochina ampire. Good. Ebe yedwe. Because onyame e wona sorem. Na onyame te na sorem. A oguso a wayen senkyerene. Okay. Oyonyame a on sakrada. Sene wote enra no. Ene otesa. O chance otesa. Okay. Enti senkyerene a oye ne tetemrem no. Okay. Ene odaso ye. That's okay. Enti sa oba na wonya gidi nko ade a. Onyame betwe nani ahwew. Okay. Because oba honoma wan kasa kura no obedi adanse se onyame tumi na men senkyerene e wodem ho. Okay. Because oba honoma enya agurodi ne yedi ho. Eyem paibo ni nyame asam no odifo a wo yesunsum nyuma esanyarewa ebubu kondua. Ensankyane wo ho. Ba ensankyane wo ho ma wonga ogidi. Enti se wogidi nko ade a na se wogidi a onyankopon nuonyam ebe kese umfiri dem ho nkono na onyame aduonyam aye kese enti anwumere so obi abamabu na obi adwene ne se wapem a ene da so ho de masa nipa no okay se onipa wonwu ya wonimu ne obenya enti anwumere membo obi no maduro nku ne ho membo obi anya na adwene se na abrabo asai because se ne mbaba wan sore ye ne ko mo se no onyame nuonyam eye kese na onyame etie mbaba wan paebo na onyame hye ne ho anemonyam eto ochena ampaya ebe yedwe onyame nuonyam ebe kese nyame sankyane be dedi ensankyane ana amanfo frɛ na omo kanyina no Osofo eyampa o ya ye wo hayi na nkasa ye yedi ho adanse yedi ho adanse ne onyankopɔn enam Odifo eye ye yedi ho adanse enti anyese ebia obi abɔ ne seremu ana o kan sembi ana so obi kan sembi a opebia yan kasa yedi ho adanse enti ochira no ye hwe nyame kwan se obeye ne amakese enti ye to nsafo obi biara ochira mpa bo bi de obekoso be bia o Adjei King's Prayer Ministry ewo Abiriw Akuapem ampaya Osofo agugudru for ampem dako oso ochiamo na Victoria kuya isi ono so ese ochiamo papa Odifo number no 0244 74 2803 0244 74 2803 and after 0201 94 33 17 me ka say agudie so ha agudie ya buku no papa for afiwe Kristo asore no ya dini dia tumu tin Odifo me so bompa ma obi a ebia wontimi anfrɛ odadam oda hospital obetu kwan obi won so obi ni di asie obi esisi na agi ni bibi bompa ma sankrofo no uwia na fi enchia na fi ese betumi asore so a na nko boy homo ama ochira Osofo Vedasi
Osofo said you walking no. Say me can be here. I say onam ho a Osofo kwa me wasem na make you. Onam ho wit me hu okay aka so papa we mi nim no. Unim no wan e bia me nim so ye adwuma wo Okuma FM. But what must yeah. Sounds na ye nam ho yi. Say bia unhu say Jordan you I will TV say ya. They say Jordan you the papa kura ne wan ya wetimi ka so ni papa na abedi pele. Tutu say Jordan ne abedi pele no mo link bi. Yeah. Me ka to say ya ka ayaresa pa dia. Oh. Osofo. Odifo de benim Osofo. Untimi nyiye emfimu da. Okay. Yeah, correct. Yeah. Inti ye no e wo link to nyame adoma esayade. Yes. Inti say de wo ka say nwumre so bi yade na bibi ha obi a ye mo mpa ma no. Sa to me de wade de ma ye yense nkyere no. Yes. Sa to be bi obi a etie me bia. Sa wo yade de fa onsa to be bi a wo yade keke. Yesu Kristo dinmu nyame oye honhom no. Sa honhom na ensa oyade. Me pompa ye na nwumre yi. Yes God. Obi biara uti Okuma radio. Baby bia wo biara. Yesu Kristo dinmu. Yade bia hawo. Yade bia shawo so. Moja mu yade. Munamu yade. Entimu yade. Yade bia wodin. Awa asasi so. Yesu Kristo dinmu. Awurade ma asianhye. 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 Awo Jesus Christ dinmu. Ape pumi mu to mabie. Awurade ntina nim che ne manyina da. O Yesu Kristo dinmu. Amen. Osofo James, ochina ye share our King's Prayer Fellowship. Abiriw asasika se so na mpabo ni nyina ebekoso. Osoro ebekasa eja be fi wiemu e de aba. Nyame so be fa ne maso ansenchene. Obechi ankrofo bia. Oh, ye chia Kings manyina. Ye kase ebobodin a. Wan hwe na ya mistake. Enti ye chia mpanyifo no nyomtofo. Aya chia okrofo no lakwafo no omutie papa. Obi bia a nyumere otie. Nyame adum te ne yete ha enti ye chi obi biara ana bi chia me yere nso a wote me say agodi nyame shira mi chia no mi chia ne sofo nso sofo kwesi Osofo yima adan me hu say wote apostle kana fatawo enye sa na be enye bia Osofo chia ne nkwe ye chia asafo mpanyinfo ene asorema nyina ba bi obi a otie ye na adwufa yi ye di nchia kese edema no na ye kai wo so wo mpaibo mu na yimu se awurade te aside awurade ankasa abeye nsentrene obi akoma so busade awurade beye de amam echia abusuafo instrumentalists for asafo mpanyinfo asorem mpanyinfo members nyina echia obibia echia me wife nso okay instrumentalist ya mo mra sorry ntem mo ba so mo to correction and they say ediabo mo Odifo mi say ya advert kakra ye wosima enan enti omo so osene ne ade no na Osofo wakara za bedase beda won so wase medawo technicians for amobo adwumadi na Ziggy B medase papa aha in fact we are very very proud of you metia onu so Methodist ni o wow and the Pentecost for na to evangelism van Methodist for am to conference akase yo yanko Odifo ayanko the radius into no anwumre ye kan say de na ye de nchi akase edema HBB the Chosen One Ventures amoto nkonya chese nkonya papa mattresses papa chese nema edisi se dem bia de untimi nyemu mfirim omo ekropon he ya odi wani a kire manfe kwan so omo ho nemo ukọ a wani beje papa unu hokra se ukọ ho nemo enu achi Babitok Madake ena boutique workers fo nyina metia mo metia adwumayefo mo wo nyina enu achi Adom Renters echia mo na yere no mo so nyame nhyira baby amuwo bia bede ncha kese ma meyere oba Helena nyame nhyira wo ene wakoma pa ode ekura yemu echia yen
sorry branch what Adjei for mutemia. In fact, my idea. Nyame chira mo onko so ontre mu hie mu na oman pai bia mobo wo ho no enya dance enkoa emfama Adjei nyame chira mo echia ye team members amowo OFORI dia chesa mo doso mama patient ene mama lizino nyame chira mo ba so menya nso a mama sweetie ene ne mama tess mo so menya in fact ye domo ye pemasem nyame chira mu nyina ne makoma pa o my ya chia ya so mpanifo ni nyina bibia mo obi nyame hira mo ya members nyina e ma mpanifo a emene ne do nyina mo ne yesum nyame hira mo menim se nyame ma obi bia bere enye kwada ebade hira ye nyina nyame hira ye amen amen agude obeka bibia na agude obeka bibia na kwa no Eja inchi akesi koma nyame asafo manyina me am Osofo Fred and me colleagues were Jumem Michael Ofe nyame sha obibia enti ochina King's Prayer Fellowship ochana pa all road leads to King's anapa non kron kopem se no mienu ebetumi abo what Osofo Iman Osofo James afi Odifo ankasan so what enka 0244 74 2803 0244 74 2803 King's Prayer Fellowship ewo Abiriw Akuapem ewura dambo twani papa ni fie kwante mponso a ene wo kwasie dan so kai 7 2 9 yamisha no tenim entro me di kwa me da ko metelefo nyina mrante D boy raise to the power nyame adoma ochina ibidi asia iche bibia technician zigi and us sounds na vibe also say that was nyame adoma ibidi asia Kings for Emmanuel Munyina. Bye bye. What kind of book of Psalm 91 verses 11 Osofo he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Which they say we embre capriccio for you metum for any ambre it will hear Yamia ko Yami di for Assembly Yamingo Sra a one so King's Prayer Ministry a what Abiriw Akuapem Osofo Penny Prophet Adjei and then Osofo Etano and a metonsa edia frost Assembly Bomadiana and Yomon Kosom Wednesday and answer Uku Debiano 10 a.m. Okosi 2 p.m. Yeah and Pibosom Sronko Assembly bubu eye caprice for you metum for nyuma on wahye kwasiada somsronko e hase 7 a.m. ekosi 10 a.m. nakai so ubetimi afre King's Prayer Ministry we Abiriw our counseling line so apripiara office awo ahihia bi mo e 0244 742803 and 0244 845805 0244 845805 and 0244 742803 kayo se asori ye King's Prayer Ministry a Prophet Adjei Edano and then Osofo Etonsa Edifo say we remember there as a